ntsyɛ ɛnkra utv sports yɛnya ɛkyerɛ sɛ e, nyame yɛ adom yɛbɛda bɛ sɔre na sɛ ktɔkɔ coach zacarias no yɛapamu no a ɛnkɔyɛ wanwa ne nyinaa no sɛ kɔrɔkɔ kɔ champions league ɔmu firi mu no ɔmu firi mu ana interview ka sɛ kɔkɔ champions league na ɛhɔ so kyɛn confederation ɛntigyisɛ ya confriderationnɛyɛadeɛ Ena confederation so ɔmyɛ drɔ ẹnna wọn nyɛ atiw efi làkòdìvò a ɛyɛ ɛ san pedro ní ɔmò ní wọn di si ani ɛhɔ nsò àwọn akɔnkɔ yeye n'anu kɔtɔkɔ mpanimfoɔ ɛnna wọn yɛsɛ wɔn ne kóòkye yɛ mítin o kyerɛsɛ ɔyàwɛ ɛntìmítin nì tumi ama so n'annɛ nkira yɛ nya no ɛkyerɛ sɛ kɔtɔkɔ mpanimfoɔ ɛnennu mítin nì tumi baaso na nsɛm a ɛkɔ bɛn mu no ɛkyerɛ Ná nyase mbia ɛbɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ muwa wa ɛsanse ɛɛ nimmɔdi nbɔ no pɛnifu ɛhwɛ playa sɛwɔmu tɔtɔ yɛ nimmɔdi wura mu ɛne deɛ ɔmu yɛ ɛne nsɛm kan ne ne dwuma yɛ n'a ɛnyadeɛ kɔ iye ti utv sports enyimɛ yɛ den ma mu sɛ sadeɛ bɛ kye nasɛ kɔtɔkɔ apanbɔ mu coach a me nya obiwa wa ɛsanse pɛnifu ɛkyiri mu a mɔdɛnbɔ a coach ɛbɔ y